aduane ene adesua a yebesua no Edinnsiananmu ene Ayɔasie Kabea yebeka no brofo kasa mu se pronouns and perfect tenses. Enti Edinnsiananmu nsemfua se ehia Ayɔasie Kabea ehun komo ena yebedi anase ehun adesua na yebedi kan ebisa ye ho kra se Ayɔasie Kabea no eye Kabea be se na ne su esitie enti yete eno ase a na yede abo Edinnsiananmu no mu na yede edi dwuma ne yahwe sede ye kasa ne mra no ebesi akire ye enti ye ka Ayɔasie Kabea na sede wo hu no se ya twero no Ayɔasie Kabea eye ade ya asem bia saa de ya asem no etwamu nenso eho atenka anase eho popoye eda so eye adwuma emprempren se me kire mu bi ma ase ne se Ayɔasie Kabea bia ya hya ase ebere bia etwam ena ye hya ase no amaye nsunsuanso bi enti sansunsuanso no eda so eda edi enti eno ho adesua ena ene Edinnsiananmu edi ahia ye besua ne yahwe se de ye besia ye emra no anase twi kasa mra no ebema ye kwan ama ya twero no enti hyane so se Ayɔasie Kabea bia se de wo hu no Ayɔasie Kabea ewo agina hyede a eye atwerede a ena yetai edisi nananmu ede kire se saa adeya asema ye kasafa ho no ewo Ayɔasie Kabea ma ye kan brofo no se perfect tenses enti wo hu adeya asem bia atwerede a edi nanim a ekire se saa adeya asem no ewo Ayɔasie Kabea mu enti ye behwe ehun hweso kakra ene se de esi edi dwuma enti ye fa nhweso a edi kan no ye fa Edinnsiananmu asemme a ene Ayɔasie Kabea edi ahia enti ehun mra no kire yense se Edinnsiananmu asemfua a eye me se ene Ayɔasie Kabea edi ahia se de yesi akirechire mu na yesi na ewo Edinnsiananmu asem no ebeyera afri ho na aka nkoa na ya twere Ayɔasie Kabea no afam Edinnsiananmu asemfua no enti yenhwe enhweso ni bi ye wo hweso a edikan a eye me ehia Ayɔasie Kabea asem enya me a ehia Ayɔasie Kabea asemfua enya enti emra na kire yense se ewo Edinnsiananmu asem me nimu a no ebefri ho enti ne yerape ebeka enti afi emra ne kire yense se yenya na yemfa adeya asem a eye Ayɔasie Kabea no yentwere emata ho enti wo hwe enhweso efri baako ekosi enum na yebehu se me ehia enya yede emra no eye adwuma no yabenya menya ena de etoso mienu no eye me a ehia ada enti adeyo nsem ewo ha num nyina ewo Ayɔasie Kabea mu enti ya kire se de Ayɔasie Kabea ne nisu esi etie enti yewo menya mada mafa manom ena de twato eye makenkan ehweso a etoso mienu no nso Ayɔasie Kabea no ho nkomo anase ho adesua ena yedi enti ehweso edikan ne ye hu se Edinnsiananmu asemfua me ehia Ayɔasie Kabea ye hu se de emra no esi akire yen ene dwuma a esese yetumi edidi ansa na yetumi akiro ne ye amanato asum enti ehweso mienu no nso kire yen se ye fa Edinnsiananmu asemfua wo ene mo ni mienu enso ebehia Ayɔasie Kabea emra no be kire yen se we de ensakraye bia emem ne sa enti esese ye twere adeyo asem anase Ayɔasie Kabea no ebata Edinnsiananmu asem mo ene wo ne ho enso saa ne yegya ne saa enti ehun hweso kakra ewa ha de edi kan ye wo ehia aba ye wo ehia ada ena ye wo enso ehia awie ena de etwato eye wo ehia esu enti se de emra ne kire ye no ye hu se wo ene Ayɔasie Kabea ne edi ahia o se nsesaye bia emem anase nsakraye bia emem enti twi kasa mra no ebe kire se ye ntwero bomu saa se de esitie na enti ye benya waba wada wawie ena de etwato no so se wasu
enti yɛkɔ de to so Edinnsiananmu baako a na ɛka ho so yɛ mo ɛno so ahyia adoya asɛm ɛwɔ Ayɔasie Kabea mu te sɛ aba akai asu ɛna ahwehwɛ ɛno nso mara na kyerɛ yɛn sɛ ɛni sɛ yɛma nsesaeɛ biara ɛyɛ dɛ ɛbam enti aha nso yɛtwerɛ Edinnsiananmu asɛm mo ɛne Ayɔasie Kabea aba akai asu ɛne ahwehwɛ no yɛtwerɛ ɛfam adoya asɛm no ho saa sɛdeɛ yɛnya ɛwɔ ha enti Ayɔasie Kabea ne dwumadi ɛno no ti yɛtoa so a yɛho Edinnsiananmu ahodoɔ a ɛne Ayɔasie Kabea bi ɛdi ahyia mu enti yɛsua mmara no sɛdeɛ mmara no bɛma kwan ɛma yɛtumi ɛde saa Edinnsiananmu no ɛde dwuma ɛne Ayɔasie Kabea no enti yɛhwɛ nhwɛsoɔ nso a ɛtɔ so mmiɛnsa ɛno ɛkyerɛ yɛn afa Edinnsiananmu dodoɔ Kabea yɛn ɛne wɔn ɛnso a ɛne Ayɔasie Kabea bi ɛbɛdi ahyia ɛno nso ɛwɔ mmara sonko a yɛfa so a yɛtwerɛ no enti ɛno nso ɛna yɛhwɛ enti mmara no kyerɛ yɛn sɛ yɛn anaasɛ wɔn a ne mmienu nyinaa yɛ Edinnsiananmu no sɛ ɛne adoya asɛm a ɛwɔ Ayɔasie Kabea mu no nso ɛbɛdi ahyia ɔsɛ yɛtwa yɛn ɛne wɔn no so tiawa aseɛ ne sɛ na ɛtwa yɛn ɛne wɔn ɛto no ɛbɛyera afiri hɔ enti ɛyera afiri hɔ a ne yɛabɛtwerɛ adeɛ a ɛwɔ Ayɔasie Kabea mu no abata Edinnsiananmu na yɛtwa ne tiawa no so enti ɛno nso ho hwɛsoɔ ɛna ɛwɔ ha yi enti ɔse yɛn aba yɛn adidi enti mmara no ka kyerɛ yɛ sɛ yɛbɛtwa yɛn no so tiawa enti yɛtwa so tiawa a baabi a minsasi ɛne baabi a yɛbɛnya enti yɛnya ne saa na afei mmara no saa kyerɛ yɛn sɛ ne yɛatwerɛ Ayɔasie Kabea abata ho enti sɛ yɛn ɛhyia aba yɛbɛnya no yaba ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu nso ɔse yɛn ɛhyia Ayɔasie Kabea asɛmfua adidi enti yɛde mmara no yɛ adwuma ɛwɔ saa nhyiamudie yi mu a yɛbɛnya yɛdidi ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛnso yɛ wɔn a ɛhyia Ayɔasie Kabea asɛmfua akasa ɛno nso mmara no kyerɛ sɛ yɛntwa wɔn no so tiawa ɛne sɛ nna ɛtwa wɔn no so no ɛbɛyera ne yɛnya wakasa afei nhwɛsoɔ ɛtwa toɔ ɛyɛ wɔn afa ɛno nso sɛdeɛ mmara no teɛ no yɛde yɛ adwuma pɛ ɛno nso yɛbɛnya wafa ɛna nhwɛsoɔ a ɛtwa toɔ ɛno nso kasafa Edinnsiananmu asɛmfua baako ɛho na wei nso ɛda nso ɛkyɛn Edinnsiananmu ahodoɔ ne nyinaa ɛwɔ ne dwumadie sɛ ɛne Ayɔasie Kabea no ɛdi ahyia no aha Edinnsiananmu a mekasafa ho yɛ ɔno enti mmara no kyerɛ yɛn sɛ Edinnsiananmu asɛm ɔno ɛne Ayɔasie Kabea bi ɛdi ahyia aha deɛ nti a mesɛ yɛ sonko ne sɛ ɔno ne nyinaa ɛbɛyera anaasɛ ɛbɛdane abɛyɛ wɛ enti ɛdane wɛ na afei yɛtwerɛ adeɛ a ɛwɔ Ayɔasie Kabea no ɛbata ho ɛno nso ɛwɔ nhwɛsoɔ sonko enti yɛnhwɛ emu mmiɛnsa ɔse ɔno ada ɔno afa ɔno akasa enti nhwɛsoɔ ahodoɔ mmiɛnsa yi mu nyinaa Edinnsiananmu asɛmfua ɔno ɛbɛdane ne ho abɛyɛ wɛ afei ne yɛde Ayɔasie Kabea asɛmfua no aka ho enti aha yɛbɛnya wada wafa ɛna wakasa eti ɛnɛ adesua no nso aha ɛna yɛde ebesi yakasa fa Edinnsiananmu asɛmfua a ɛnɛ Ayɔasie Kabea ɛdi ahyia enti abobɔ Edinnsiananmu ahodoɔ nsia so ama yɛhu sɛdeɛ mmara no esi ɛkyerɛ yɛn anaasɛ deɛ mmara no ɛka ɛfa ebibia ɛho a ɛne Ayɔasie Kabea no ɛdi ahyia enti ɛnɛ dwumadie no ne tɔfa bɔ mu ɛno no megye di sɛ wasua biribi sonko ɛwɔ yɛtwi kasa ne mu yɛbɛtoa so ɛbrɛ foforo enti wo deɛ a wobɛyɛ no ɛbrɛ mu ama me ane sɛ wobɛtache notification bell no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde adesua foforo biara ɛbɛtom a wo nso wo nsa bɛka na yɛsua adeɛ
enti wo comment nsenkaye bia nso ka level ne nyina fa ne nyina egu comment section ho ye behwe e de adi dwuma na aboa wo na aboa so